Yo, atiefo ne ahwefo ena nwumre yamamu nyina adwo eba FPN TV official eso yamo bibia adwo baby a wo bia no senior according to the group no baby a wo bia no pa obi ya wia bi enwumre to say ya nti baby a wo bia no ye de ho nchia ema ye de obo ade ase se wabo ye ho ban ene eye 25th day of July 2025 erade ya de pa se da so te ase a na ye na dom ene na do ye da na se enwumre nso mama akwa baby ba ye dwumadi a ana ye program a yato edin se ka wawade ehye eye dwumadi esonko a yankopon na ma odom so a ode ababe kan ye program sa wo ha ho na awaresem ye de esie ka wawade ehye aware se wan ka aware ehye a etimi enyinya se de ye papa ajedu abribia oka no sa aware wan ka ne hye a ebenyinya enyinya wudi enyeye wotena se a enyeye nti se wo bɔ modern se awarefo mi no mo be kama aware ehye a aware no enye dadada abribia aware no eye mono nti eye futuo bra ye de ma won a aware dada ena won so a epese o hyan aware mu no se mutie ye na mo hwe a nyame na so beboa mo na matimi aware yi aware bia emu nsem ene ade na aware ne mu asomdwe nyina pa no se mutie na mo de ye adwuma beboa mo pa ena nwumre nso empeni atrasi bi e wo dwumadi a e frɛ no kan aware yɛse aha ye FPN TV official ubehwe ye live e wo Facebook, YouTube and social media hodo na aka ni nyina no hwe ye ho a ubehu ye e wo ho nti abribia no nso kosi no nwotwe no ye wo live ti bomoden a ehwe ye ene ema ne se mema aba enye ene mema nso ebo ema esogo se ma aba enye ene na hefo ene ye papa na ti sade a ene na oba ne be ma no se mo kama aware ye hye a aware ye no be ye de na asomdwe abam ene nwumre mo somfo a meti adwam na me danda adwumadie no eye mo somfo a mo amne medin dada elder Anthony Fen afi ye papa ono nso eye panel member eye ejedu said ye friend no ejedu wakwadara wa aware mu pa ejedu aware be se mfinhia du anan na akire enti experience pa de o pa ejedu me fasa akwan so na mama wakwaba ejedu wakwaba na ebusunya ho te se nyame adomo bia ho ye yeda obode ase yeda obode ase ye maame a ono so eka ye ho ewo ye ndwumadi eye maadwoa ye maame adwoa ene ye maame adwoa ene eyi ahodo ne ne menti ye maame watie ne na echi kakra watu kwan na baby owo bia no enim se wotie ohwe maadwoa baby a wo bia no ye ma wadwo enim se wotie ye ena wo san ahwe ye na minhira wo pa yo etiefo ne ahwefo enwumre ye toa ye ndwumadie no eso ka wawade ye se
Topic be na otwe me ensa de koboso me esi ye nisu a ye ka ho asem eye fapem ahodo nan a awade bia ejina so na sa fapem ahodo nan no se ye bo modern se ye de awade ni bi jina so pepepa ebe ma awade aye nika awade no enyinya na eno na yegusua ye sua eho ade enti de edikan no fapem ahodo na fapem enan a awade ni ejina so no the four legs the edikan no ye edikan ka ho asem love and submission odo ene ahobrase ye edikan aka ho asem enti fapem no ba kono no ena the edi hobiem ye faithfulness no kredie nso ye nan ba ko a awade no ejina so ana de edi hobiem ye good communication eno nso ye fapem ba ko a awade no ejina so ana de etwato ye commitment nti sa enan ahodo yi anase fapem ahodo yi a yabobodin no eno na awade no ejina so a se ye hwese ye be ye ho adwuma se de ye papa kan no aware na bibia ebe ye mo no wo hwe live ewo FBN TV official we hu ye se de mdi kan no we hu ye Facebook, TikTok and YouTube we hu ye ewo eho se dwumade ya ye ka ho asemi ana se ye di kan wawade ye hyi no se wo advert ana se nkaebo bi na wo pese wo be ye ho adwuma wo ye fidie so a akwanya wo ho betima be ye advert e wo ha ana se wo be bo nkaye wo dwumade bi a wudi e wo ha ye bo na ye fofofo senso wo pese ye ba wakache na ye na obedi nkomo ho na ye take coverage na de ba ha ebe ka ho asem ha eno nso akwanya wo afi nso se wo pese wa wo ba na wo beto airtime wo ha na udwumadie a wo pese wo bedi e bia wo be kanya nsem wo be bo ne ma bi ho dawura akwanya wo ha ade a ye ma ho kwan e wo ha eye enema aban anyi ntumu enubone egedie eno de eno de ye nya ho adwuma na ne aka bia aban agi atuma ehu ni asem de uba na woni e ba be ye nhihye akwanya wo ho na wapa na waba be bo ho dawuru amaye ye da ma se ejadu Obani me ba oso ye CMC anemani age pa ejadu last week no na ye bobo communication eho eso na ye ma yehun se nkita hodie awade no ne fatum kese pa ba akonso gina nkita hodie eho eso na se aware bia nkita hodie ennim no awade no entimi enyina etifo ne ahwefo obi ho a enenko a ena ebia oni ye hia wa fidikasi yesu tie ye pese ye ba ye chikakra na ye boboso na won a ena ye fa ezi a omutie ne ba bia ye duru no omu hunu ba bia ye duru ne na wo mo ato asoko ye pese ye bisa se mfaso de pa de ntina nkita hodi ehia wa aware mu good communication adawoma last you boboso for the benefit of the first timers no ndi ye pese oboaye yo da fe me de wase na so idika chia ya chiefu nyina da wase edu fera no so bia we share nkonko yase ni din komo na isu ade se na ye kai no enema nan ayi gira so a ye busu hye kire no
ehia pa aware te se wo si dan se wo si dan a ye wo niam papa bi a ebo ma dan gina ma hoden bam nse da bia wo si na niam foundation na ntime nyina ya edan gina hoden bi ani ntime ma wo de hihye edan aso no ama edan ni bibi gina so ntimfra su tom fama se do mesi bi dan wo bota so esu to a fama fa sana aware so te enema bi wo no ko hya wa na se no wura wade no ma ama wade ni egina se ne ma na wo kai ultimate disha unya foundation ba gina so bibi no be hawo na bibi from only be able to my bow na se wo wa na gu sa so ni ma papa gina so nti ne ma ina igina so se ne hye wo do ene ahobase no ni na aka ho na na ya ba nkitahodi ni ya pa wo awade nkitahodi ni pa so uno oyiri ni nkomo wona na nwene ko ka no so na ene ma anika e ba wade no nti awade bia na kwasem se nkitahodi ni mu no awade anika ni nti nkitahodi a wade mu no e ma wade na e ya kodo nkitahodi kra ma odo be ma ne do no etimi yi no adi na oba na ho brase so timi ba nkitahodi ba akopa no yese oba be ma no ne yere na oba so mre no ase se nkitahodi no ba ya ma odo na wo abema no eyi no adi awo se nkitahodi no ena ahobrase so etimi yi no adi wo se nkitahodi de ehia pa owawade eje du nyame sra wo pa nkitahodi ehia ewo awade mu nyame sra wo enti na yebusa se nkitahodi ehia wa aware mu a ene abreben tam bi da ho tam e wose ye di nkita ho tam bi da ho oh the thing say nkitahodi de tam bi ana abre bi a o si di nkita kura ne se enye se bi a o ya kwaduma o su ne fie sa no be force ko etimi di nkita ajo ati so be du fie o minyamba na te say if it say and the idea be na wo ye nyina yi nkitahodi oh na de em se mountain to me bo apesi oh fine me so enche maba ajo me point me fa akọ esi no oba na hu be dia wo ne na it is a woman ya wonim se o point man bibi ntia ma ko ti baby ana se ene traffic bi a yakodi mo no they say the do fe na bo no wotwe nya bibi ase traffic na edi mo no ama be se mo hasi tina bia mo hu ni nyina yi nkitahodi it force ko aso itimi di nkitahodi it bebia which we think it out papa nyame sra wo pa it ni bre nyame sra wo e bia papa de wo kan obey kwa adwuma wa na adwen se anase de bia oba ntem wa ba be ye aduane ama ne kunu ne ma na saada no de traffic achia anase bibi esi ndi wantimi ama antema oba ba be ye aduane ama ne kunu ne nkwala the nature say senkanye communication na akohun de asi ohun ne asi papa be ba na ebufu apa ena wa me ye aduane ensim so bibi asi tin komo nkitahodi no ma ohun ya asi ne eko nti maame no kora ne be late na obeba ne bia na ba ma no so mpo aba ye aduane bi odikai jo we no so me fast me me de medical fee ene we shall say na oba nti nkitahodi no die ehia pa papa nyame nhyira wo pa era wase last week na ye ka bibi se oba ene ne kunu nyame aye wo mo ado na masifi efi amasi mo amde wo na be ma wo ne dan oba wo ne dan edu enwumera oba dan de be ma edan de ye kan kita ho communication ho asemu ene ye sin communication zu bia yedi nkomo adano ye kan sa asemu we na epese usisi dua bi sa ne ma na ekoso no nipa ne bebre omunya sifie pe no wayi be ma dan wayi oba dan
yere dan ko nso da eboa ene nsunsanso ben na time de ba eje du si ho suma ye biem yo eje fe no kwasem se e beto ye nana ye mpanimfo aware mu no na entisa so o si dan no yi oba nde yi be ma de entisa mu nya da ba se bia o sika be so pie ni asa da asa so na trans bi de ko bia ni nyina wura dem nya da ba ko ne enti kane kra no ye nyina da ba mpa ba ko ne nyina da so se nipa mienu da o ho ye o hye enti nipa ba ko fa wo da no anadwo bi bia timi si enti empanimfo akra mo da no wo se omun eda ye mabema ne da nim no ba da ekire ena aka ho amene bema ne dia obi pim da na wo bema na kokkohwe ade koreba una odika na kokkohwe na kokkoju uti kokkoju unche kwa ba bisa da do go fa obi boda no obi be wo da kokkohwe ko ba kro asa no ba no ba ba enti kita ho decide we si dan na meyi da ma ba ko oba na so me da na enye ne kwa no yi na da ba ko bi bia ene dan de do so pack ne magu ba bi let's say da ba ko da na I fine the dan de bia o se da ba e de da ba sasa di bia timisi bia timisi na ba ko mi no ba ko ada hamfa so be na wo so de wo ware na we da ye nya blofo eti ya bibi fo de o ti nyina ye pa ba ko ye kete ba ko yo be bi na me ka bibi se de bua ye ka de nto ba ko ye nyina di bua ye bua na emu aye hye ni nyina dem na wo da ha na se da ye dam ye ho aye hye no na wo na wo na asa go dem fa so ye enti no de ye nyi ntum se wo ba na si da enti wo ba ne de ye nye sa de ma enti eje duwe na sa ne ma ne koso a na je se adwin bi wa akiro ana mi se mi nim de ntira wo si da na wo do ba ne de no so da ne na na je no o ko hunhum ana se o wo bibia wo ye na da jo so de ene de ye pam for better ne nti o munye bibisa da menne ye asesa de pam for the to yes sir nti de ti da na sa ne yi da fa so na je se sa ne ma ne koso a ebetimi aba se bibi wa akire bibi wa akire ye wo mema na bi wo ha o mo nyankoma de bi a o mo ye nti we ko pesi da ya no ase na yi da ba ko so se sa da wo die hwe no aba fi ha no da wo de menwura mu da nti me yere we kunu no na da wo de pa le da wo die wo si ma mi da that bibi ho sa bibi ho nti se bibi no de a ehia se wo yi da ma oba na so o da ba ko dina se ni aye kan no oba na ne kunu eni so obi ade bibi sie obi o debi ni so obi ade bibi sie obi na duni nyina so ye Christopher na duni nyina mo so bo mpae sa nyina ada ho ye wo ya de bi frame muntu mo so bi da na do a no kekam na muntu a chero nti na pro bono no anye no kwa na se bono se wo present ka bi obi ba kana kwa ba ho na mu na o da no ha o ba no asense no o da ho enye kura nti ne de esese obi a wo ye no ye stress se mutima jani be ya munya na munyina mo nafa kwala de yi da ma wo sa kwala de onyina yi da ba kuma wo na so da ba da so anaje no kwala no kwala wo da no wo so wonya ne pa kokko hwen kwala no asa wasa be da kwala pro ye ntum ye kwala da ye tupro no ti da bia wo cho anajo se ne be ya e bia bu ne ye koso anajo aye du nyame nhira wo pa etiefo na ahwefo nsema ye kan nyina no mama ye ntase mu aba de ye kan bia na wo ye bi bia na wo ye bi aware mu twitwi nyina ne sa na ma wo nyina ka ho enti e ma oba na kura dwen se mi kunu di bibi asie me enti no on pese den ne den enti aye du de e kan no e ba sa akura no e dan no omu mientu mema ne titiru omie ne dan no ntu ho nti oba no kura nya access enkoho e ha adwen na ye du na me bisa ho se we there me bisa ho na e ba ne si ya
say awarefo ye di nhia mu nti e ba ne say mo be say mo ye romance kra no kwan be na me fa so be na oba ne sora ba na oba ma na sora ko no e de ti say sane obekọ no afi no oba no bi a afi no adako deep o ka kunyana bi kwa no so da ibi o ko kunyana oba yi so sore ko dukuro bi so a wo so afi no ada wanda na o ka kopem no ehia mu ina mo nafa na nkita ko die na timedi mu ya eje du nyame hira se ne esremo enya nhye so be se mu ye be dia ye nyina nafa ya diribom se yi bibia mo oba be je na jane na ho do ba ko bo de kunu mu ya ho na ba nti ese akwa ayefa ese 2 + 2 1 + 1 is 1 I did hear 1 that means 1 + 1 are you 2 sa yeah die nyame nso aka abom no bible say man ne pa bi antiti nti wa ya ware a no ware eje bi mentwa wa no ye mekotena kuro bi so mempese mabo kuro ne din sa asem bi siye oba da ne dem na be ma da ne dem anadwo no se yare eche be ma na se ye muruntum se yade bi na che na ene obi nim na opre ya beda fom pre na ontumi se o tietie mu kura na em se obi ante ade eche obesore sorry oba ni ko bie na ni kunu spiritual attack we be attack ya say ka ho ma ka be pim na ma ba ho na mu sa tene de ye straight for say ke ne be dia yesu wo sikanti ana say yi se wo bibi a wo de no ba no hia first na ka bibi a kire no be de me kwa sore so bo so ntimi me manya kwa dia me yi oba no hunu won ti ase sa bibi ai fine ne mo mo na hunu say enima basa ma wade ne kodu baabi no na wade yi fita ne dot bia be keka na ai basa intesre mo ne de atiefo na ahwefo afutu a ejedu ya papa wa wale mfinsi edu anan experience and walk kan nti mo amoye saade no me wo misika ena nyame abo amesi medan nti meyi medan ena meyi meyire de ya papa kan me yate asese enye enayi mu asem na dwede su mu nsem enema bibre wom bibia timisi nti yesre sa na ema no mama yenja ya ebeboa ena ema nipa no kra na adwene mu enye ne fan me kunu wo bibia odi sie minti bibia me yire wo bibia odi sie minti ena ema yentimi enamo nti mama yenhwe saade no na yenye ya ebeboa ye pa eje du nyame nhira wo pa nyame nhira afi last week nso ye kaade bia na no nso na ehu hia pa ye ka communication ho asem ye ka communication ho asem enti se eba se mefa nse ye nyina obi aye adwuma ye sori ane ya hwem ne yakwa aba ye ba ya befie na osi ye nya bre na ye die ho nkomo afi bemma efi adwuma eba wasisa ne files e we adwuma mu nyina o the office no asan befie eno oba betena bi abe don hwede me yansa na tension nyina wo niam o de abefie a o ye no so ebi betimi aye oba ebi oba no oye office di job into oba kra for afa na cheche ne ma sa do ade cha o ko dwa ejedu officer yesan de befie any communication nsunsanso oben ena de ba boy eja fe adwuma de mfa adwuma nya agro wa no nemo akadebe nse and last week ne ka bibi se ade e friend amanidie ya na ya ba ye nyina fifie ona odi ka ba
ana so do fi na ma wa beto ɛyɛ dum pa kyɛw wadawro ma mentwa wa no mepɛ sɛ wosan ɛkɔ w'akyi biem ɔbɔ bibi so sɛ ama ne die ɛdi nya pa mepɛ sɛ wosan tim biem ɛte sɛ ofi akɔ no onim deɛ ɛwɔ asi w'akyie ɛna so kɔ onim asɛm akɔkɔto no ɛti waba no deɛ mmemmea no sɛ nyɛ sɛ ɛbaa yɛ bia na ɔba no ɔgyare ɛyɛ aduane na bɛma sɛ ɔba no ɛti yɛ nyinaa de deɛ bi adware no ɛdwara bi ɔsɛ ɛtena ase na ɛdi amaneɛ na de ofie no bisa de otu kwa na amaneɛ aha bɔkɔɔ sɛ wona wotu kwa bɛ nansa ana na wotwe ana no pɛyi ofie akɔ odwuma na ha de bɔkɔɔ to bas communication so bɔkɔɔ no pɛyi kɔ odwuma sami adom ɛkɔ yɛ adwuma pɔn no na bibia nsi ne bia traffic ti ne bia ama mayi do so ohunu sɛ wokɔ adwuma sɛ bisi wɔ kora na amade biem no ebepie na so si di fie amaneɛ bɔ wo so ha bɔ wogya akɔ no wo first place ba ha the munkra be just as oba e afre no na mpa so is in balance so mo ko school see na mane o de be na umadi se mo ani nkita ho bia mpo na wie na kofa ofa no beto mpa bakasa sa oba so no adi komo na wie bia nko cheche na de nti se bibi wo no asa first mo ba na afi obi a be yi na ma bia wo no di ansana okofa no so nti the first you know when ni komo ansana fa me nsisi adwuma no mo se be se mo pensa no pana mo e mo ba ya mo ni nkomo ni amade mo wi obi a na yi bi obi a waye asana okakoda na se kura ba ya no akote wo mi sa bi da unti ne ma asifi so be ma mo ne ma asifi eje di nyame sha pa communication there ehia pa aware a entokwa ne ade ekoso ne awari gya ne ma ekoso a fine general communication any awade no ade ketue bia eni ntiase kyerɛ sɛ so munya adaje ɛna omodi hu nkɔma enka asam ko bia akora ante esanse kita hudi enya adwumanti na de sa na ma we nyina apa tinkita hudi kora ma ware so ayi nkitahudie baada ade kura mihu omi se nkitahudie wa ware mu a ama odo a ware no enyini sa se bibia o se nyini odo aware oba se odo no betime enyini a o wade no a odo a wade betime enyina enam nkitahudie se ma esisa su go odo so ma ni enyini eto odo go hon no a wa badadwa so first no mo ye we de no sa odo no na wo ha be sabi da bi enyini eto odo de pia o se enyini enti se odo no enyina ye action ne ma bi a o ye mo se odo no enyini enti da pia o se o ye ne ma fofo wo awade no da pia o ye ne ma fofo ente odo no na enyini na se o de first no tell la for mo esia tele dia ne masa kire no so no e kire adwuma no se no anu ni se wunya adwuma da nti wo kwa se bia staff for ba o me se titile nti the best staff for nti awade no ko se de bia wo sua de fofra ama odo ni nyini ana ko bra so nyini nti de bia ne se de bia no sra na moko papa nya so bia nya wade nya se wa kire awade mu ne mu ne ma we wura mu na nkitahudi no ba ama oba me na wodo ne yere no enyini na oba na hobrase so enyini ahobrase no aga ba ne me kwa me kosua na wa akowia me sina bisa wo alfa etwom na so me baba eye bi asem bia ne ye kenye wo minimu bia na ware chese de bia he o se me na me yire ye ni nkomo because o say yenya start see yedi ngomo pe na ntoko aba ebufu aba what ma me yire na komanye kura yedi ngomo pe na aba we say me kunu komanye kura nti yentimi ni ngomo na sa wali we awali we nti afutu atiefo na ahwefo nsema ye kanyina no ye program ese kawawade ese I just say, come on, nation, and I didn't move to buy. Say, I never be a nano, mere a year,
bi na na jina yakodon na esewu onye na-enyi enyi na ma bentum anu yanka ni shade chia nkatokwa de yema no ko yi namba ko awe kai mani si okrasa enti ade ya ka ne hye ne bia ye nyu bia enti aware no ya ka na hye na wotwe eye de bia enti na no na o ka wo se aware ye adwuma yo enti wonya da age an fa na nka ne hye ade beche no da bubu that's it papa me ntwa wa no o ka ayi amane edi ene na amafo aba na amafo aware amane die kura yenim ye wa ko baabi aba na ne kuro kura ebusan se e kwa so o se na se me ka se o se me ka se o se me kuro me yi no makwa aba e dey nsem bisa oh nyame hu ye mobo eno so ye communication ya bisi wo ye na se enyina ko kanyina nyina pa wo yi bi ba ka e kokotre mu de kwase de ba no ya ade pa se no sika ka wo de ko du boko se anye boko so ka che se da ba ne de nyame kwa ne de ko du ye ni nyina ye nkita ho de ne de nyame se nyame ahwe so na wo do akwa pu du asujum nyame aka da ba no ka ko to yetune o se nkita ho die no e so wo problem wo ne obi di nkita ho hu na adwene obi a one ne yire one ne yire ayi oba one ne kunu akasa aba omundo mo akasa anadwena ade achi ebufu no da ho ewo we hwe se we be kasa na ho we hwe se we be nti obi a adwene me ye ne se ebufu no wo ho ene ade but ba ku ye bold no bi na no e kasa na ho pe ubo nse ane ne ma na ekuku ni nyina se wo ko fa ma se wo de usu ayaka sa wo de wajimi usu ayaka yes sir enti sa yes sir ke aja fin adwuma wo ho na me ne yere echi ena e kasa ba o entem ne me bia na me tim ho asi ba ye ena ba no me tsase mo sua me ko bi sua ho oni mai me ko bi sua me ta ma ho tete me ko bi sua ho na me din na me sho no yi ne ba ga si ho no pack we shim o do ya shim pack ne ma we shedi na so me yi me ba ga si ho na so me fam chese mo bo shi the fam chese we now ko se no ko me bi sua of course na wo ko no kwala ha ne be say na wo ko na me ntra ho kwala I want for you o de su if you want to say kwa me se me ko if you want to akwa we because of your copy now you say me start is me ya bi na me fa bag no so wo de ko now so na wo ko na kwala ne wo se kwala na wo ko na me na make my ho kwala and if you want na say kai o kwa me ko say e ko I just do it say me nyina ye ne ma bia do kwasem say e ma de omu ye mre nti do do na say wo hu say ne obisi ne oba na nantia eye fine say do kwasem say eja yafe be be bia tu kwai na wo kona say o yira afewa na nye papa oba so tu kwai wo kura afewa na enye se be bi wo fia se ne wo fia wo kaka motobi nti nkwala nto wo papa na wo fia kura wo yi bi atada ba ni joida nti enya be be se wo se o tu kan o kodi na cho e bi sue bi no na o kon e fia wa no e wo nya kaka motobi o ejedu asem na oboss you se o ko pa kodi na o cho we so ba se de pre ko na wo twe de na akwa ye e de enko na o ye adwuma odo na ye adwuma communication no de odo ya de ko bitu afom pressa na o ko kudu na me kudu na o kudu o nya biane di so nya do kro bi di o ba bidum ko binu bedum ko ma ko si ade besa ade chara fa me na me froze me fro na wo fo se na mi sa se wa sore de ha no wa ha e yen kita mo bia oni ne di na je asem na wa boss you aware ho se communication woman e ma awade ye ni kan e ma awade ye fe me yire adwa mare bebe a obi a mechia me yire
ye bro no so na ya so bebe yeso no o ma to yidi o say ata ne ata enya hwe se we bibia bom ye bibia bom communication ye excellent bibia ye ntiase ena ye birthday na said ye me yere ama pay o sorry said you see wish me na me may so said ye oh na ni age me yere de na tare bi agunzu me be 3 days ago e kwa adwuma ba ya baba na ade asa onya kwan insi eno a ye dru fi pepe no se eno anso pete kakra ye me ne me de agunzu mu ache pa wo o kana mse adwa saa o se na mse ne yenko worship na enra me ko ye me si gina nchan wo de gina me nchan o gina me nchan na me si niema nyina me si ni nyina me si mana no akohata me si mana no akohata o se me wura nya me nshira hwate enkomodie communication and o chem so de niema bi egunsu onya kwan ensi na time nso ekodu fi na ade asa sama mo ana nko ntimi nsi ena ede bo ha no nti o shira me sa enti say eyi much compound house no bi ohunu say aja face ne mo ene ma ho musia no ka say be ma na ekutubu o de yeti o na musi ne ma yi nyina yi nim she nim say eya de papa pa eya bia o just yisua enti awade no o si yisua se o do nim no o sua ka wo de ho sa de anya no ko ye fu me say eja me ntwa no tenant bi ana ne tipi me ne me yire hu nti no ana ne kunu ha o say a won hwe elder aya won hwe elder se de usi na ne yire tie elder se de ye sori ha elder timi sori ha machi no na ne yire wa bua na me ne sini ma no kure me bua me yire se ne ne ma no do so na ye yi a obo mama na communication yi me ne ma dia ye fiu me se wo de adwo anya kwete nyambo anwumre e besi me kwa na me de gu washing machine na ma ma sini nyina na ye de agugu ade ma ahomache na ya so na ya kosebise na me hata na ye na me se oyare na aprakura ontumi mpra mitimi sori ntem na makopra enti co-tenant na ona ne kunu etwa so o se ha won hwe elder na ye communication bi papa wo ho a obi o echi no usua o sa o se ye wale papa ma wona wo nche no sa sua ye enti baby a yete ye nam ekwa adwuma kwan no so afie wo ho nyina se ye ko nyina se de bia ye kwa ye mienu ye ba ye mienu o ma hwe ya enti se eduru mere bi na se bia ba ko atu kwan no mu hu bia 1 day 2 days se ba ko pe na ko no obusa na ja na oyere we anti na okunu we na ebisa ata ne ata atiefo ne ahwefo aware bia sane esitie bia no ye betimi aye ne gina wo oba ene be ma ne so enti yifiri wadwe wo yo ba yifiri wadwe mu se sasabonsam bi na makwa ware wo ye be ma so yifiri wadwe se da be mebusue ne bi ene makwa fa na beto we de nyame mfempade we de nyame obi correct me gase we de kotodwe kotodwe pa ene ewo me nyame hu ye mo nyame mfa kotodwe mfa ma o de bida communication papa ye di sisi awade o ba ba ja fe na me ka bi se awade awade ye adwuma ye obi anye ma ye ma o ti wa ye wo de ye wa wo de no no e ma pempiro wasase so a de nyame de ama wa na eti wo de na wo ye na ye ni ye ma enya kono nya kono wa na wo ye sa wa na ye na mi hia bibi wo ba bo no se sa na se na tetefo no
womu ehunu wukunu na Sara o se Sara so de oyi Sara tete Sara tete etie Sara etie Abraham na ofan owura tia na ofan owura bibi ti na ofan owura sa na me bisa se eti sa owura na kasa no eye mra se Christopher nyina obi afan kunu owura but just be bisa eye sha ye ne di atomba ya se wo ko wa Pentecost ya na se asori bia na flo kunu owura Sara no hu no kunu se no de owura de ma sa eti ye se mra se obi afro o ma owura no kra na wo ka no kra no na ko so ma di jai o kan mra keke enti enye owura na be ka na che se wo ahobrase o debi nya na che se ahobrase e de mo ndi ye bia wo be ye no ene be che se wo kunu no wo pre wo hasema enti enye owura no wo de me de mpo de to bia to da bia efre bia de be fro wo yere no so fre no wo de ba sa na efre no kunu owura enti nhye da se obi aba force ene na me ka bibi ene ye na asofo no mo cheche se fre wo yere o kunu owura ene o cost of mama da na wonte what yet pa yet owura lo we eja de o kan eloko awarfo bia o mo wo edin bia o mo de frefre o tinye ba force se ko fre kunu owura edin bia o fe fata o kana obi po wo mra di go de se kunu Samra nempo o Ghana bi o de frem enchebe eno kra ma odo no eye kese ye free bi adwe frem bi a ebe na kono bi a wa frem so afro fefe odo no ejuma ti ejuma ye ti se wari mu ka chese wari we die be wari ni ya da wo ejuma no be ye ndanye ya me pamo so yi yam so me ko ende he we say eyi kura bne ma wura kura na etim kakra bia ade na wo tia me na akoye si bebre ayi ayi be ma bi na o ka kire ne o say he me wa wewu my assist maka me say me sanwe ndi wo wale me yi wa de yi ye mwale bibie no a we a me wa gozi ewi nti sa ko ni test ni say na bibie no ho yo etiefo ne ahwefo kama wale ehye etiefo ha yetwa ho aba kakra bi na ebesan aba mframa yo etiefo ne ahwefo yetwa ye ho kakra ya san aba ebia na ye kasa na afia na waba online na wo hwe ye dwumadi a wotie no ya tu edin se kanwawade ehye ha aware se wanka ne hye a ebenyinya na nyinya woye udi a enyeye nti mema ye nhwe ma ne nsai ansa mama ye momaden ase de bia ye beka ya ware hye se wo kan ware hye a enye dadada nti obehu akokora bi ne aberewa bi no ma ware a nyini poso de bia no mo koba o mete o mo ho ase enye bibia se aware no o mo ye ho adwuma da nti emfa ho ba bi a waware akwaduru sa aware na atete se dan a afitu se ma ye de mamu no se mo betie na mo de mpaebo aka ho na ma ye ho adwuma nyame bebo amo ama ma aware no asan afa na ntuma pa afura
program ya ye anase afidikasi ya FPN TV ya de aba amamoyi no se eka okoma se wo pese wo be so ya sene a ekwan ewo ho ye ni beje pa afi wo pese wo be bo udwumadi ho dawuro anase advert eno nso akwanya wa wo ba na wo ba be hunye ya ye be ma akwanya na waba se wo pese ye ba wakachi nso na ye no be bo nkomo na etwa ba aha ye betimi aye wo pese wo beto airtime na wa nkasa wo betena ha ebo odwumadi ho dawuro ana be kanya msem ekwan wo ho dise ne ma aban nyintum nu bone ne nema ena ye ma ho kwan ewa ye numbers no na egusuro no 0544367227 ofre ya ubenya ye yo ejadu besan ba osubi ye mu se communication ehu hia se ya mama den se communication ye be ma na ye adwuma aware enye nika enya akonokore biu ene se de aware esi gu no nya sem papa na ye kan ene sa social media ya abayi no ene nso eya de papa but said the ye si handle no edu ba bi a na esan akoye bone amaye ma ye ka communication ho asem oba na be ma mu fire adwuma aba efi a esese munya bre na mu di fie nkomo no ubo nse be ma ni phone no ti phone no so na neji ni phone no kora chen na yire no mi no obo siri na TikTok na YouTube ne ma oni bre kwa mani kuna na yire ya ka communication ya DCC awari o ajadu insusa so ben na sa social media and nkanya de boni o eye say na bisi use no enti ya ka communication ho asemi oba akwa adwuma be ma so akwa adwuma aba na oba bi okra no a on the ofie bikura na adwuma wo ye kra ofie oba bi so kra ya house wife a onye adwuma otifie hwe nkwala na ya be mefiri adwuma ba bikura make say no na adwuma wo ye na a contract bi a 3 days 1 week no aba oba ye no enwumere no wasate social media eno no na megbisa say papa isusu so ben ena edeba yo eja say aso okay nya dia ya defofo isisi ba obabe kokotra TV ma program na ba program wo be show we time dia program we program we ba da be me na ura de makoda this will be a program to program so a bit me by 12 to 12:30 I tell you program sana kana nyamra nyamra TV no which me hwe dia ye we no nyina be hwe e bo no wo twa ono du ya pon na ya tu na ya makoda nya so do be tra so de be hwe program ni nyina wa bra be makoda ye ma pasa adi ho no oba bi ho ma taba no nya nware ye this is what I do was an account. Into a bow, I know the movement. Sebastian also told us. How dear, communication, yet the shade, be out the brain, Sankapoka, be out the brain. TB and Cassette, says, being her pocket beer, Ubi Chaka baby, and what papa should be in my palm. You did in a good person to be a fattening in Irish. You shall boys here, ya cocoa bomb and ya cocoda, no change our day as I saw the cooper. And I said, in that she accountable. It is also Obeja, so but show programming in a dog grana. It's a TV the womb. But how we are my dad to rather hear my passer. See, you know, Shannon, dear, I'm saying a man on man. I am not tired. Programs ya woni bia na bia ne be you know was sharing in anti this nyina soso this bia ne be ba
nti yenye time table fie ho eso no pa ayi be ko ni nyina ya bom edwa bom pa ye na se bom pa ye ko dwa ye ko duma ne ba yididi wi a ebidi ho komo kakra iwi a se ti ho do akofia de ko se ye nkwa sore na se ti ko etubia ye nyina ba akota ho be nti ti be ye hwe we bu e pompa a ye be ko de akoda ne se ye o kwa se bi tv se me kwa na se wo ka me mo ta ma do tv wi a baba beta ama nkwala no hwe bi so kwa so nkwala no ye so etimi akọ say service na mfeti mo ko wi pe bi akọ wi am dem na akola so ama ampo na obehwe ne sa de chikwa no ko sku a wunya afa no wo twetwe mu esa akra homework kra onye tin nyina o say nya tab ni nyina kakra ebi on ma ne kwasem no ba bi ofi ba no na ayam na ka no nti wo ye na aye to ba sen kakra ka opeti ase sa se wo nyina ntam a wo sori a opre to da ntam a honam ne homia ada pa wo sori ko djuma omre to an nantem ti nyare wo kra so ana ayasem to wo me nantem ne stetuma so ntam akodjuma baka nyame shira pa waka tv ne de no na ayi phone ne de ni nyina sa de korea nyina wo so do de ko so no se nya fi na ko mi yi bia kama edi de yo se bomba ne koda ne yi ti o ka che na enti wa se first we ka wan cha se sa so ya me na ka ro enti kakra we na o be cha se that's it communication ho asem ne ye kan yi wo nkita hodie enti kita hodie se awarefo se ma momodia se ma ware na modin kita hodie ebe hyimu kna abribia aware no ebe nyinya papa be so baby ese ema no se ne bible cast ema no eyemre enti eso obi ase no su adwene fa sofo entwene ka be se nipa no wotewo no kasaya na wotu dia so wajimi o so nya se obu ne mo ne kasa mu no se ko wajimi ana wo nyasa de ke hu nipa na ni jimi ni nyasa o de kasa mu enti me sese ebia oba no ni din komo na komodi mu no bi sana se bi no be ya no poto a enka nches wajimi eni din atam enti wunnim nyasa se sa go yi disi na ebi esa wase komo no esa na sam kra o pese o ne din komo o ne din komo kra o fiu nkomo bi o de be bi ato wase ini natural ebi on kra na wo de na wo adwen point ska wa fa bi na wa che yenye be sa si na o correct ma na fe enti ka na nim wo ni pam se wunnim ya sase adu we sa na ha se ye se de si andre o ba no etzi kozua obi so kozua ma o ya wo debi atira wunnim ya na ma na fa nso kozua se se emulate no yetumi so kozua ma so de koto de ma ye mo no sa na o ba se so ya ade na yiye se no tibia no se no koso ko wa se no tibia no so musa na fa ko kakra be yi obi e no ba ma de we ye na me ka cho se papa adwuma na o yire ne ma me no pa ye na mo awie no wo na abeto aso so baba ya misha pa wo yo sasa wa mwi ni nyina sa ana ko wa sa enti wa ko wa no ka so ne tra ha mo wie sa ana ko enti wa ba no e nto aso na be de ne papa ne ma me ntimi aye no wo na ba ye ho adwuma sa enti o so ne kura pa bi ho no a sebe papa what was so called would you say would you say would the man obedidi e to was here if you sound if you know the abasa it will be na be chere baby o so na pa so would you say asan na enya fa so we penny ya o chere no yen kan ebufuo so debi enti to was nti communication ya ye kan ho asem no communication no no communication kasem no ye kan wo ni di mu ahobrasie mu odokwan so yes obi en benefo so obi na o chiri for asem ko no ma
ade no I do ka say I dey wo ka so ejima say wo ye we ya obi wo ka say wo ejimi ti ye we ya sa e to wo ka so ejimi pre ko asɛm bi wɔ hɔ a obi bɛka kyerɛ obi na ne bo afu ba asɛm korɔ na wo ka kyerɛ obi no wasere no wɔsere kuapem ne pɛ sɛ odi watem sɛ woyɛ aboa ɔsɛ mɛpa kyɛ wo se woyɛ aboa wo de wasere kyɛ wo se woyɛ aboa e wasere no ka to de nya to bibi ɔsɛ mɛpa kyɛ wo de ayo nti e ya de bia na ko asɛm sɛ e ma ni nyina nyɛ to de bi esu pia no su sa esu pia no su nti wo de wo nya si a e ya ma ho obi su nya ne sɛ wo so ne foto wa sa so nti e ye kakra nti sɛ oba na wo ne di nkomo no na hu na adwene hu ne su hu ne su ban na e da di kakra sɛ obi si ayi nsɛm ano ni na na wo de tretre kakra agya mentwa wa no minima branti bi emire bi nye de asema me kan yesa me se yesi o me se okɔware ababa awa bi na branti no why no ho mara kyese na owo yijota bi sɛ da bia na yire mistake bi obeye bia wadwoto no atwero da bia de obeye no atwero da bia no atwero wa ma na yire amane o ɛna edu ayi Christmas ayi ɛna ɔka sɛ maame mpɛsɛ me na okukuru me na ekochia o maame na o papa obeye ni age ɛna hwi omo kɔɔ ya yebu sɛ omo kɔ aso na abrante yi lesson the buy ne lesson the buy bisa no kwaso mo ba na man titini ye date we no ye o keka ni nyina na papa na maame hwɛ ne din owie ya na ombisa na ye omo ban sɛ oso ukunu mistakes o ye no oso acknowledge we fa the bra was me dem man fa list bi a and o mu bisa nse nti list ya waye na ho nsɛm ya waye nti wo no wanye bi afi no si ho o mu di ni dwuma papa o firi ho oba ya saa de bi yansi bi nti wo fu sɛ communication ye adwuma ti sanka atenetene bi wo ha nti onti men enye de tse oba no timi kore etre bemba sa nti o so oba be boa be sa oba be boa be nti se bibi ho na me ye na nye ya o na atem se ya ye ni se sa nti o kore timi enche se wo na oba wo ni mi asa kire me oba boa be sa abete nti se atari am hye ya me de ko de pie de bi no atari we de me sew be asesa atari we de eni apado no ati ase no ye go am watching also so ye bi na wo de o ka kire na nti ase adwuma na de ka me pene also so ka wo so on pene nti ase ya ajedu ye da se ye bre no ayebe nka aka ya asem ba ko a ye fam so ebre ho se into us one yo ajedu asem bi o ha mbese obo aye na yi an ye ka communication ho asem de ye hu ne se ema no ene o mkunum etena na nyame ye o madom na omo ewo a omo mane anyina eduru baabi no wo be hu se attention komodie na ewo ne kunu ntamu no na ni nyina akodi nkwala no eduru anwumere wo se oba na ne kunu omudi enkomodi nkita ho ene ayi no bu so oba na aboa ne mana no na one wo mo edi nkomo na ye de papa ni si nkyɛn baabi edu baabi a ensem bi wo kora omo ka omo mpɛsɛ papa no ebeti bi ugun se saa enkomodie nkita ho a ema ekunu ne yire ayonko fa ne ye dindindin no na oba na de saa attention ni na kodi ne ma no so afede ne ma na muma na akoye se ne kunu a ono omo dwene ye eba saa nsusanso be na de bere aware no ana ebusu eja fe se aware bibi bam saa na nka abawade sa so nka bibi a pampan dia bo sa se me na me yere no nkwala de umbe na be sua umbe wuke ba enti enya ye honom enkonko mfa nkwala na ayi
adamfo nkwaraa so nyina muso akɔfɛ adamfo ntumi na madamfo no to na me di nkɔmɔ sɛ wo nkɔmɔ ta wo di di obetumi no wo di nkɔmɔ na mmom nya bre bia sɛ nkɔmɔ am no afi ɔfa nkwaraa na akyɛ sɛ nti to kɔ ba bia sɛ bɛma kɔkɔware abusam a bɛma de yɛ hɔhɔ akɔyɛ hɔhɔ ɛnɛ de nya hɔhɔ asɛ dabi yɛ nyinaa ɛyɛ ma eyi to kasa me yɛ hɔhɔ pɛ na fi yɛ di nkɔmɔ wo pɛ ba dabi ɛmma anigyeɛ ne kan ma wɔ ɛtene deɛ ɛnyɛ yɛn wɔn ani bi hɔ nom a nkɔmɔ bi hɔ yɛ nyinaa te ase ne yɛdi ɛho nkɔmɔ otuo sɛm sesesese ewi akwadaa no ntwɛn ho yɛdi nkɔmɔ nkɔhwɛ tv yɛdi nkɔmɔ nti saa yɛ ne deɛ wɔn a wɔdi nkɔmɔ nyɛ de bia sɛ wɔn nkwadaa no ɛbɛyɛ yie a ɛte saa ɛtene deɛ ɛma awale no yɛbrɛ no kɔ nti anka me kansɛm bi a wale pɛ sɛ bɛnko siesie ɛde saa nneɛma yi a na ma awale no keegu yɛwura mu ntɛm a anka nkwalaa ne nti no ɛma awale no nkɛyɛ nti sɛ wode so di nkɔmmɔ nso so a ɛyɛ a na sɛ papa no mistake bi a woayɛ no na wɔka kyerɛ nkwalaa wo papa sɛ wonam ɔdi suban nkwalaa nim o na nim si me kwa physical kakɔtɔ ayituma o se me nibi na paka kyɛnkwala yi na kwa na nya adwen bi wɔ yɛ papa ho sɛ sɛ papa na wei wɔbɔ ma me atimɔden nti nkɔmɔ a wo ne nkwala ne di fa papa ho ɛnyɛ bi da di nkɔmɔ papa ɛfa kwala deɛ ɔyɛ bɔne deɛ nkama nkwala ne ti so ɔkama nkwala ne ti na adwene bɛbɛwura wɔ tirim sɛ wɔpa sɛ wɔna wɔ ni suba wasɛ wɔpa papa na kyerɛ nti nkwala no ho yɛ papa ebu a wɔsɛ nkɔli ba na so ate te sɛ de na yɛn kan kasa papa kyerɛ nkwala no na nkwala no ho yɛ papa ho sɛ yɛ papa ni edi bu ate saa da no ɛgye du nyame nhyira wo paa nti baabi a nnɛ yɛde aba bɛsi ani asɛm atwa toɔ koraa yɛka ho asɛm ɛgye du anogu so a ne sɛ communication nkitahudi a yɛka ho asɛm no nkitahudi no yɛsrɛ awarefo no mɛma ne nkonkɔduru baabi sɛ titiri yɛ nua no maa no wukunu na wɔne no di nkɔmmɔ di nkitaho afei deɛ nkwalaa no ɛma no bɛɛ mu a nkwalaa no pɛgyaeɛ no ɔbaa n'ani aka nkwalaa n'anim kyɛn ne kunu da bia nkwalaa communication nkitahudi no adane ɔne nkwalaa no nko a nti ɛba saa bɛma nde ɔkɔka ho asɛm a na ayɛ ntokwa nti bɛsa wɔn ntena fie na ama awareɛ no anyinya nti yɛsrɛ moma saa nsɛm a yɛkan no yɛnhyɛ no nso ne yɛnhwɛ sɛ yɛyɛ koraa na yɛngyae yɛnyɛ nso a yɛtufo sɛ yo baabi a yɛduri no yɛkɔ MCA hɔ na yɛadɔfoɔ ne yɛtiefoɔ comment ahodoɔ wɔn de aba no wɔn akenkan ama yɛtie. Yo, papa, yɛsom ɛwɔ yobi na ɛde adekyerɛ kakra awɛfoɔ no de ato ɛpono so ama yɛ. Christ Media Hub. I did the message about so papa, the bedrock of marriage is on communication first of all. On the only said our communication, edimutiti my partner, any kind of and son of Yakaba. We must say the single biggest problem in communication is the illusion that that has taken place. Our biggest problem at the Masawa. Arise Nation, as good evening, elders. Communication works for those who work at it. Communication, yeah, man. Yeah, more bra. Yeah, Frakadam. Because I always say this. I always say this combination is everything between two people. And it's our combination, communication, that never nkitawudi eda nipa mi ni phone kala we was good evening watching you live and I rise in this series bi abeshaw and they say
we was a jet. As a jet like I said, the serial mission of me. We was words are, of course, the most powerful drug used by mankind. Democracy, was it to effectively communicate, we must realize that we are all different in the way we perceive the world. See, it made in command, or say, I can say, you said, if we are suffering from an island, I wish you answer. She said, Santi has never paid, Comodino Cacoso. But we know, say, this highlights the importance of empathy and adapting communication styles. Yo. We know, say, I did do my few pan. And I see Yamishram pan. Now, over the body listener, Ushim Kakra. Ethics media. Was a good evening. Marriage to revival is communication. Our ranking. Arise Nations have been so wonderful to stay around and listen to you. That's a Arise Nation. Yes, beekeeper, also inside, deeply. Yes, inside deeply. Yes, a mood talk. Senior Mishnah Pan. Valentina Yukun. Good evening. And was effective communication is 20% what you know and 80% how you feel about what you know. Yes. The communication our 20% effectively a 20%. Name say at a woman communication and communication ever 80%. It is still a movie reacting to the command moody 80% and only a human our rain. That we will say this is a seminar on FPN TV. There are several Mukumadi, it is will be a good chase cat. Now, what say, baby, 80 our real children, Mishra. So to Bema was it Nippon, a casa. Now, our real good a young como or don't come. Nippon, a casa. Name our real good a young or don't come. Fancy was a very good and lovely program. Interesting watching you up. That's fine. Silas, workers in a comfy. Was a much unhappiness has come into the world because of bewilderment and things left unsaid. Was it? I need you any we are seeing now because in same people Nipanka. There is a communication you there were communication you Tiabasa. Now I didn't say it was a good evening watching you live from as a Kuma Ekumfi. But we know the most important thing in communication is to hear what isn't said. Important in the word communication we say Ubetie asama Benyankai, Jasam Chrono, Munya Cape, and Rosalind was watching you live. But we know communication leads to community. That is to understanding, intimacy, and mutual value. But we know this is good time to listen to FPN TV online. Massive from my elders. Or this Sheba, or they speak to your wife, and wife to speak to your husband. You know, building trust is through communication. We know, you never know when a moment and a few sincere words can have an impact on a life. We know, yes, indeed, the man must continue that work and the woman too. There's a higher bride, a you go hard. Papa, I mean, envy. I was over to us. Christ Media Hub was the art of communication is the language of leadership. Comedy and anti-comedy. Openophobia so ekasa.
how was Lucia? Oliver or English, where American which name was it? Good day, man. Hope you're doing great. We must say, good communication in marriage is necessary. Though I couldn't understand the language used, but the topic gives me a clue. On the professional note here. Though until the more can name or share topic, you know, say, on a man who did not say, no, we know say, wise men speaks because they have something to say. We know the fools because they don't have to say something. So every couple who are wise speaks up and not remain silent on mistakes made by each other. And as I said, when you have phobia or casa, I said it when you mean for the okay and two, one can. Our phobia said you, Omunianza, Omun come on to Obra, Obia, I am for so no, they're saying Mona, as I have name of Oka, Papa. I don't take a class on the other good Yo, a tea for any I have for a hana ye day and ne Kawari say, and ne a hana ye day AC. Yaminshira mo pa ye bomb kaya say, a fear the beer say, Bibia and see a quan there if you had the beer. Won't share your life, a walk. FPN TV official, YouTube, Facebook, TikTok, any other platform. You want to pa at the mamo. It's Yaminshiramo. Ayadu, they are now walker. Oh, Lady Can, your chair, your tear for pa, that young Yamain or program here, Udewi. A Becca Cravino. A bonus sooner than I'm content. So I say you want some much and some more or some white mobile. Now, our dear, a baby can come on a very percent walk on such our dear. It's here, Damunas said more witty. Your chair, your penny for you now. So much Saconia, yes, your tea, yes, your church. Because it will fear that it also be honor in Ubisha. I must say. And your mamma, bye bye.